Owura ti for so boyfriend bebe. Kakaka. Nice one. Sabe ochi ya ni mi apeni ya kotoko ini otu tiki otosumi enu. Okoma ni nana eye Ghana mapeni nana abidakwa do. Asoso apapa na wama omapeni dada. Na niso ade ewo ane ya ka sukuu sem ano frata ya ka na sem na sukuu hu hia ne yie oye no fiwa mea menua na so edutu obedi ade ya ne bota ade de ne so obeye educational fund na wama sebe ahiafo a woni bi atumi akọ school sana ye man pani ono nso ode sa free SHS baaye se omo hia ensi obi akwan so obesua de no kra no waye na bia sebi on ti ase eto humpe na enso gina pinti so kwan bia so ne bota si na nim se abe na kwada bia sua de na ngoma de ko wutrim a obi antumi nyi mfi wutrim nti ebo na baso ni abo na so etutu so abaso na nuado a eda entem ahunya eni minua na otufo kasa na ese akwantu de ehe wani mo na ye magana fo hu se nyina nipa fia o sina na akwantu ye fra no nkabom akwantu ye bana gana fo hu se anya se ya mo atete na ye hyemu kena ni amagana fo hu se santeman ochiman eni gana nyina ye nipa fia anado free SHS here kan atra kwachire ama ye nua no so ri okura won e pese won sua no ye bi nti be kwachire anofo ata ni nua ba ko a waji dinga na ha ye kwa mi twitwe JB Dankwa ono na ye frɛ no odisia owo ochima mu ha ni Ghana mamu a oji Ghana edin no ebaaye ose obi a wo Ghana ha bia wo ho faso obi a yo desie e wo man mu edie nyina yemu bu ye ho sa ne yemfa nto ye ho na yetuma Ghana enko ne nim na since independence obi a ni ho a
ɔyɛɛ nea Nano Furata ɛyɛ nipa bi ayɛ bi nanso ɛnto no onipa biara ni hɔ a sɛ wo nwoma nim kwakyire sɛ wo na wotu mika wo na wonyɛ sika so obiara sɛ wonni ne yɛfrɛ no amammuo ne amanneɛ sɛ sense of belongingness wobɛgyina hɔ ho baabi a wofiri na wo culture woyɛ na ato so nea wɔm so a ɛdɛ ne sɛ ɔyɛ saa nneɛma nyinaa na ɔyɛ kristoni mapa ɛfiri sɛ ɔbaa no ɔwo noɔ no ɔno na ɛnam so no de baase ɛbaa Ghana ma mu ha nti yɛn nyinaa mmɔmmɔden a na yɛyɛ ahennie yi na yɛpa amanneɛ yi na ɛɛfɛ sei nanso asombo ame ate aseɛ sɛ Kristo te ase yɛbɛkae o ano sɛ ɛtutu yɛbɛkae saa dan na yɛkae a ne yɛka de korɔ ama yɛn nyinaa ɛnso santeman ɛne nso ɔkyeman ɛne nso ɔwɔ Ghana ha nyinaa ɛyɛ nipa fia obiara bɛyɛ ne deɛ obiara wɔ mmɔden ayɛ ne ɛsɛ fa yɛka ne nyinaa mbɔ mu a na apagya Ghana otumfoɔ no asa obi si sɛ wobɔ ɔkyema mu ha ne sɛ biribi a woteyɛ wohuyɛ sɛ anyɛ wo de anyɛ ɔfa oburoni si fa charge yɛtire na sɛ kuma no mu deɛ biribiara yɛ fan kuma mu ɔdɔ ne biako yɛ ɛne yɛde ɛma wakɔ aba ɔkyema mu ha onyame hyɛ wo na ɔnhyɛ santeman na ɔnhyɛ Ghanaman na ɔnhyɛ ɔkyema Bechie the ono so or the free asantimemo abaye. I will make up the tower.
Show. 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 Façando. Show. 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 Right, society come up or come one day anymore. Show. No come will be. Nanajman, yes, I'm on the back. As I'm a member, I feel at you no night. Show. A woman said, Obaya, Najma Dana said, yeah. Show. A woman said, Najma, Brempo Tosimino Dana said, yeah. Show. And they were, that's it, you fear your son near. Show. Show. What you say, will never me offer. I got a memory I want to. Now, for you to Tosimino by mention of a veteran there. Show. Unia JB Dampa, also by a veteran there. Show. Some commodity mo and my milfa. Now I'm teaching Grandpa the second. Show. What to answer for Aram Bonsan, what would Nagana men propose to Germany? Show. What to answer for Joapia or Britain? What to answer for Victor, some member. That's my dear pay. Woman in Anaka can possess. You can see people. Show. For friends, meaning for more than my video. Umrami and what's the day by I have a bag of fast. Show. Now for a photo, watching Opa, what never to say. Show. May count to us one who's a Santine. Show. You didn't put a warrant of a pimney. Show. And also, one pound is the other. Show. Also, of us who are caught here, today, in your kind of see her, okay, with another like one sample. Show. Sarah and the go and trust. Show. I'm not saying the same. Show. Yeah, because I chin. You know, if you're dancing about. Show. They're free baby. If you're dancing, I'm going to one about. Show. I'm what you're paying on it. Kuma, on support now.